Bosomfo de yase me kasoro ka fom yewura mfra Bosomfo makoma ko 10 wa bra Bosomfo Kofi Nti di mam santemamu a ten kura no me de me ho akwa akiri first second third e wo se me di wom so na aka no manu wa no ofra wo first second third Bosomfo Kofi Nti o se me come nhia me na me ka che o pray asema na aka no mpacho yentuminti meko tano duma se tano Kofi me na ye bo be kom nti meko eno da nchen a no kureka tuodo nti o se Bosomfo Kofi Nti come nhia Bosom se asem bi wo atwatoro na fa katas bosom etimi china bi wo ka kire me se sa bosom kro be kan o Akomfuo so masisu a me bosom me nyini sunsun bia ni da na asem we so a wo kan minim se ye dan pepe asem we bia wa no kan wo kosoro ba fom pepe machine me na me ka kire wo be kom ni e be kom media no so no na ya pepe wa kan sama matese ni nsam o kan nyina da ni fidie otia na so no se ayeyire no atiefo adofo a mo hwe me chemaduro ba ko free me de chemo kwa wa obeya ebe ya ma wo no na okobela ho opaduro fofora oba me kire wo na akwan de tie nie asma edi ni panya pa ulcer edi ni panya pa pressure edi ni panya pa diabetes edi ni panya pa say no fo we wo de opesa me mfa ba ko ncha adofo no ka na me kire ho aduro yale fo we kire ho aduro free eneni jesu kwaba nananom som na afei no eniema wate wahu na opesa wo ne yeche no eba ahemfo nsam efiensensam afei so yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no yebetimi aba onchen ne aba beginchiremu yebetwa primpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afei so se wo okronkituam na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho yebetwe apri ye na nanom Akomfuo abosom na ankasa nye na omo adi nkomo ubetimi afre yebeba nye na waba bedi ho nkomo na afei so no ye na opem so Akwasidae ene eye 27 years otra akonya no so no 27 years ni na afei no ye kan say Akwasidae sama wo kan me ma wano kura nsi we me ma mechi adofo enche ma adofo de omunim se de bia mba mechi omo dada me am papa ma de ejina na kwa me abebi o mechi awo mechi a minu aba amasanto a onu kunu na kwa me Japan mechi abusuafo ni na Akwasidae we asema wo kan no de ntie ma me gbo awuram ntempa no ade we ya de a ehia opemso ebedi akonwa eji odibe yia odibedi akonwa na ene na hia pepepepepepe enti senka me kana makani ye kura anka maka se etese odi na woda no enti we something special ade a oye ama na ye krabehwe ton safre atitirifo ne akunyinifo Akomfuo ni bizo abo mutiri mupo eno no Akwasidae we omo fa so de yela la shilala omo abo mutiri mupo we opem so na ebe ye na de fefe eno logo se de ye to social media na eno de oh mame anya makonwa ye na me trase na Akomfuo to mo ni kada no afi ayi politifo na ayifo ewom moje mo ntra ha o asantema mu a yewura eno se onu obedina de konkron adea ene ebere obedi akonwan some fans say yewura betena akonwan 27 years ni mebo a mfie aduonu nso ene na hia enti efe enti wiem Otumfuo tumi e wonsuom asasi su enua mpepo enhoma nyina eta yewura de yachi eno na Akomfuo no bi se na Akomfuo de eduru ade a wo ye den a obedi na bi so afa ho buronya o mbefa ho abawia crackers ti wo abawia crackers bone obosun beba betena media so abatoto anyampia bi Bosomfo Kofi Nti bi ko hu ni media nso a meba be so pa no obosun na am ka kire wo Bosomfo me hu ni se Akwasidae we se na wo kana ye special no ahonhom a mfa se abosom a omo mfa se omo ka asante abosom omo twa asa asisi omo metre so nyina enim se yede Otumfuo season 27 years ni omo metre so nyina omo beba beta na yakase asante abosom omo twa asa mame abosom omo twa asa makomakom nan edi nine on se kobili ka ho muso kobili wo de kasa nitie na asante abosom o asante abosom
Kobiri asante bosom. Kobiri. Asante hima bosom. Kobiri. Kobiri kro na so asiedu katia wofa sekwa. Ono okuta kobiri a ebesi nne na wofa nde sokom. Wuhunu nne sonko okom some years. Ono na siedu katia ma me di na chi miensa. Siedu katia ma me kure frim. No 124 years. Mine de sote ase. Kobiri no. Okay, enti kobiri. Aboabo nga eso ebu ana. Aboabo mozongo aboabo na ahia aboabo. Uka se maintain. Bosomfo mo se bosom eso aboabo. Eso aboabo. Oda hen. Eda ebi da kan se jumakase. Ahonhomo a ekọ asantema mu no eso aboabo. Sa no moka. Eso aboabo. Sa aboabo twa asa ni bi. Wo de kan na bosom bɛn. Esa tano de obo tano di a tano ye ewurade a. Tano de tano twa asa. Yes, mambie. Abi so se wo nwie. Fade aka so so. Me dia wo ka kire me se. Ahonhomo a ebetwa me se ma me nan. Ana wa ma me tano. Ana wa ma masu aboabo. Ana wa ma me kobiri. De o de so so no fa so so. Me pesa e nkomo ne ye de o ye sua de. Sesireku ko bi. Suma sesireku. That time na sesireku komfo na ye wan. Ande ni yenim. Mo me ba. E be kan asem bi a kire o sisi a me kire wade ye sua de. Atiefo na awefo mo hwe na ye sua de. Asante amamere mu no. Asante amamere mu no. Enne me Bosomfo Kofi Nti na me de me se simibo. Me kan ni dwa. Enya nchen. Me se me kan ni dwa. Enya nchen. De oso nte ase na o de maybe o person frame bi o frame ameba. Opem so abosom no. Aye kese ebobo opem so abosom dia. Sesireku nye asante hen bosom. Nya asante hen bosom. Sesireku. Suma sesireku. Eba mi media no mi tie mu nsem a mitimi tie nsem saa na matena sidin na me kopene ma. Opem so ye wura. Bosom bia pa ye mo wiase abosom nyina dini. Number 1 opem so bosom number 1 edikan ena ye nyame kese. Yeah. Askoro mampon nyame aye freni nyame kese. Ona ye opem so bosom aye edikan ye tano bosom. Ti asantuma mu atano atano fo ni nyina ye wurade. Te se wa utano ye fake. Fi se ye wura o mfa de fake entu anamon. Tano ye fake. Me ka so ye ni fake wom. Konfo bi se otim tano am obi na otwe mienu na adore moa. Na bosom adole moa nye fake. Tano ye bosom. Yentim tano. Na de ne ewo eyinu kuku no ya se yinsuo na no ede. Kuku. Wafani kuku asuo no akwa wa nu bragum asansuo ni biagum se ni bosom no sei no wabeye. Na ho bo anso so obetimi tano de na tana yawam. Na ya concrete no mo hye wo yawa ni mu na na. De woni mi ya na don concrete no de aso awte so anam dwom na ko mu bu. Onim de no wa hye concrete agu ayim yawam. Atwi so a tie de so wa. Obehu konfo bi pa no tano aba so no osu. Omse bosom ni diaro wo konfo na bre. Na chika se tutu no. Concrete. Tano bosom no. Ye wura na ne dia wo. Tano bosom bia ye janu bia ye wura dia. No kura pa na me ka kire wona no. Ye wura ana tano bosom nyina ye ne dia. Entimi ya se bosom bi twasa, bosom bi ye sei na media no so kura me makoye bi ni ya se sangranti wo ayi. Oh, the last time na konfo ya kura kan say aside government better ho na me bepe sesireku suma sesireku ye na sesireku enim no sesireku ntime e government da e ka say government amona mo call school government ase kire say ero ye be ka say ye won sa honhom ne wo mu ekuku eno ye honhom bi a me ka say wo different way fast of friend no as me ka say mbia cho say ka say government a wo nim die mu no a wo kire say sesireku ye government no wutie me ntimi nke say etiam frama ye government etiam frama we ene government we no difference ye den ewom say ukọ spiritual way ana sunsum pa mu ya sa spirit hakati afia madusa hilali ne sa spirit no omo so ye den almost a different entities. Enti ubetumi akuri afia madusa de na besi asa afia madusa ni mtwa moja gunti so.
sunsum bia wo na akwan sunsum bia wo na akwan nti nka nkyerɛ me sɛ suma sesireku ni twani sesireku na ni twasi wo a wo bɛyɛ so mpae no wo yɛ government so ahom no grade by grade utie ahom grade by grade wo mo ko tete ko twa asa kokon no mo betena se a na mo pese munya opem so animu adom a mo mfa mo so madwamanum Bosomfo enti obiri konfo anoche me ba obiri konfo anoche me ba o obiri konfo anoche ne bosom bo abuduo no asantuma mu ayeka bosom akese na eka ho ana nka ho na mpese me sa busa se akom nyina ne wan yewura kwana dia akom ba ye sa na mpese me busa do dia akom ba ye de yenye hu ni ti o de o ma ye hu se akom niye se nkyerani niye e obiri konfo anoche ende no kre meboa no kre enti mi wudi mi kyerɛ me se asantuma mu ha ye ba kyerɛ se bosom we kokon bosom we sei e wa bra ye yi boabuduo afrim ensi ba Bosomfo asamo ye yi comfort through the film because say comfort through the ba yansa na comfort no cheba comfort wan through the ana se me ye yi na film ye yi ni film a enye yi asamo kan comfort no chenkwa na mo kan oh obiri comfort no che de ntia me ye bondi ni se oba totuo kura ya twere be ma de na obiri comfort no che se nkyere ne oba no asantema mu hatitiriw ana che comfort be ye bi o ya sana sofu kwasi awu akoka se se kan na ewo omo de concrete agu ase sopano concrete ben fakatapira kotu na ye hunu hwe obi ya de na se ye na kwan a ba bia wugina bia abona baso oso miensa na wo wiase ye o Kristo som ye wo abosom som na ye wo nkramusom meboa sa sumi miensa sa sumi ne miensa mi nkasante ya Kristo som mi nkasante ya nkramusom enti mi hwe so se obi nso mekasante ya abosom som na mom efini nkeka wa ebeba abosomsum mu omo de beba se wo nte a wo ye komfo ye chame wo ye bosomfo wo nte a me de meka kire se de wo ye na nyedai enye he se bosom betena tiriso bosom betena tiriso se bosom wo komfo na obi anya na se bosom no so betena tiriso so ne se nipa na nya obi aka se bosomfo Kofi Nti me se sa bosom no hu oboa bosom ne mai komfo no de na adwene kalabure tro nipa ni nipa timinya nipa ni sunsum timinya Bosomfo se ba foment de ya wo ka se esoro na akwan na esoro bi amfa se abosom no so akwan no ye hwe bosom bi ti se tiamfrema etiamfrema se ono na ye Njamaike no ade na nde ye ka se eno de ye nokre de ntia se ye nokre no enne na meka ta asem wi a kyerɛw asofofo a wa Ghana ha so mo ye 1000 900 ene kuta tiamfrema mo de ya sori omo ye 1000 mu 900 into so ye angel o ye angel uko jira puppet no so na kokko mpu checheche nyo no aba wo ba kyerɛw se we ya le faduro we enti mframa de na o kan na se no de ntia tiamframa se o ye angel market no ase no enti bosuma tiamframa no wo ye sunsum bi a o da so nko no kura pa na meka kyerɛw no tiamframa da so nko asofofo ye 1000 a me se me ngese obi se 900 90% na de tiamframa ye adwuma so ati asie hwe ye obi ho okuta sunsum no o wa abosom no do mo ye adwuma but o polish o mo blind o mo kama yes asam edu ba bi osam kabrofo asam na akan na me bosom obi ono obi kwatwere exams cross ko me metwera ma mpa wo mo ko school ko sua de ko da book ho kra otwa bi sina obi a ndi na me kabrofo we ye nwanwa nti tiamframa ye sonko me wuntimi kan kyerem se obi frɛ sent ana obi di gini na ye adwuma me so makofa bosom de ye adwuma enti bosom no ni gini no nyina brane obi a ne kwan obi a okwan ofa so ye na adwuma se mo tia na suro yes obi a okwan ofa so ye de na adwuma motia bia o papa na asuo motia bia nu oso sena suo wo wi asase we so da
motia bia wuni ne wo se ene asuo asuo de ye bo kwan koto asuo suo firi tete me ka kire wo ne pre maame hwe Wasa Akwasidae we de Akomfuo bi afa no welcome oh me kan wonte mo say ne Otumfuo eyi na ben ni ntia ene na me say ade we ye nyina ebedi on sama boka no bi omo ko fa ntwene agofo me eba me begoro amanfo firi achichiri eba abetena se ama ade ya yefe atase enti de me kan nyina ne say Akomfuo ni nyina ye ne ye nya ade ne ye den ye bedie ade na ye bedi no ye bedi ade no nipa afam ti bosum bia obeba betena tire so Akwasidae me ade afidie siw so wo ka asem mani tia obi efam ho meba be repra wo to nyame Bosomfo Kofi Nti na eka a eduru da bia na abosom no bi mafa niam bi na mafa kwan bi so na ma be de nipa kwa da bi na mafa ho ahye dabi obaka bibia me se maba be take revenge wo de bonede to a bonede na fato a because ya ma sa ne ma no ya wo Akomfuo bi o ha woni obi nya seconds na ne bosom ba ya na bosom ne se nipa na yede anya me so nipa hwe me ni uni minya obosom betena fidie so no nya me kasatia till the kingdom come me di bosom na tam sa me ka chopre okobuo mo ponko kume me na me ka kire wo okobuo mo a oponko kume nipa kwanko sunsum akwanko nti adenti na me no yiranya na wakofa da de shinga de ashe onanim na wabetena fidie so obe spam o so pam me so pa ubi ah sama na ukan dabi ya saa ma ne ma bi akontonchia ya nhwe saa tetensem na twam enei na ya na no pa face akom eye duru ba bi a ye ka no kura kire nipa bi a na nipa bi no mo mpe hwe me na ye ebo obekom oduma seta no eduru mere bi no mo ya amamre ne amane amabosom no na tano Kofi tisi na fade nyina fita na uhwe nipa edom ne atitirufo amamre ne amane kwan so ye maame no mo a omkoye bosom na aduane wo mo ye twa abo awie omudwa onuado kroye Akomfuo kro mo beba Akomfuo ka wunim bibi unu anim obusawa na nka wa kire no nka ye bone enen so de Akomfuo ni bibi onu anim obusa na ofiri okoya wasomfa phone sim so o modin na otwa afa anwa tade e so nyina na woro obodi anu anya asem wa modin onu hu so kopa aduro onu hu so kopa emwa na nansen Akomfuo bi so betena media so say obasere ba post man kwan hene onfra Akomfuo ni nyina the only master eni kwan say okom e ka sem bi a kire mo ne ye akom no ye ba mu nje yo ba pese kire se ye nim de nti tambia ye hia boot for boot I swear me ka sem bi a kire wo ne mi busa mo na ma busa tiefo na ahwefo mo hwe me se edua ya dua ani dua no afifi de na ahode wo munyima no ahwefo me sremo munyima no obi amfa ne de mla comment section ho edua afifi ani dua ya dua de na ahode wo tete no afifi mo piafo me ka kire o pray edua wo watu akodua wa ngusunsu etimi wu ba de no apie epebere o die utadua no skura sa afefe me ka kire o pray akom sabosom walew akom tete no kura ya na ye kan ye si binum ni master no akom tete no yenko enkotrani bosom o wono bosom no ba no hye nda de senga de dada wa repo saa wo huhum ntinani masini dada nipa na bosom ne sane ne so no ene wo kosua eneye amamna ne amane bi se de nipa ba onchen a obesi age ahoho mbajo atuma se de obesi ehunu se akwala wei di gina breni yemfa ni nyina ha wei gina breni yemfa ni nyina ha yakwatete dipa yakwatete bosom obetumi atete bosom akom na wa Akomfuo no kra so yemfa obi mrew na tete ne bosom akom no wo kasa kra timi tete ho enti me obi gina ba bi se ana wei woni master me dem sase me budwa
me ka masa kan biem me yire na akosu ampon oba pambo di amema musu me yire oni master me yire ni master me kwamfo no oni ne master ne wan no mbeka se ye we linti na obe defend ho no me wian ma church foforo me ankasa me ofa ya ofiri fa oni master ne master ne wan so ndi odi oluma ye chi achenti asama na me yire ne ofa ana be kom adade santan ne bosom adade yentimi so na ka me yire ne ofa kom o papa owo no ni twotwo mutwo komfo kwa kupon abraka so district ya nyina ebodua o papa na dane ono kwa dane ache o papa na dane ono komfo kwa kupon ona ne ba no enti wo gaga se mo fa free fa di ne papa echi acha da bi wadi na chi acha se wadi akomapa na ne papa ne nam anya o papa na ka no wo yesunsum o papa nya bosom what ma say enti se oni sunsum nante na ofi akomapam na ne nante no kuram na ne nante a sunsum ni timi wow what did I make no nti nya se me yire na da bi na akom so kawa enipa no matter how say the usitie wo ye den e wo say opini wachi wonante because of adudware but what you say me akom ti si me yire so na fiefo se ete sa atinye nyina bam kyena maso no bosu kyena maso e wona ye koye abusua no bibisi mu ahonom ko pa akiri ampa so ye koye no ekosi mu ho say bofo ye ntimi na aye den wayi niti ampani ampa papa no ekoto no odi akomapa hia enti onu ni nipa na aduro e kan na kosi ampa wedi mu first ba se wakotena baabi 4 years 6 years 7 years 9 years 9 years no kura nso amukọ ye na amubekọ 10 years amukọ di nkwasi asem mampọ mo ho ahantan arrogant gwesem afefesem ti mampọ mo ho na wodware about pada no asata mbazo be na wo pada na di gutu no so pada bia no betimi a stop ta pada pampanko eta pampanko konfo no che de ni stop you what's that yes me do to go do it stop mame go do tuo ya na betena sise ni e kasa na edi nkomo se ya na mkofa sa nkomo no ba na mafili abroso go do tuo konfo no che me say the whole Ashanti region Asante mamu ha go do tuo obi na obetimi na me na dami atuska okọ free form enye se okofa pick ni matok sunsun asem na ye ka no enti obi o ba bia na okasa na eduru ba bi we say my grandfather and I say my spiritual father my grandmaster my spiritual father ewo Niger ewo Benin wo China kura na China India o matayo kokura na ye de se enko ba bi etie ya ateza suo bi ma ne kokwa ala o mawe ananka suo awe na so mo nwe ye de a na se consable kwasi gada oti ase ya mo pia o urade nyame kwasi basa metu address me atara bi kura me da me ntumi prum tontom na ya na ha me ntia ya da mpese me bie tuo se ya na obi be sohwe cause me kura no ba bi a me sa da no me sa wo bosomo a wo ye stubborn no asa tra stubborn e ko stubbornness ko ri be chiw na gina dem ho a me buwaram de charge kese ato so untimi ma bra akom nya mpre ho me se be ya Bosomfo me nya komfo enso ma ye obi akom ene wapon ho ye adwuma adididi ene se Bosomfo abosom na omodi Otumfuo esi akunya so na sa abosom na ebebe tresu ochina bosom de santen ni si akunya so se ne abosom beble ta chire oh opemso ye urade wo ye nananom de wo ye ura wo ye nananom de aprekope wo ana ya na pesa me ka bibi mo obi atese santen hene ye uru ote kokko so me bondi ana mama musu santen hene asori bi e wo wiase bia fo bia pa audio program ana wo ya da obi anko ho wo ye dan unye nanim adom ensene akomfo ne abosomfo da but what I say sikadwa no enya Quran na sikadwa no enya Bible sikadwa eye ye nananom obri konfo anoche kasa sei babia obri konfo ne honhom nam bia no won hye me ma mo ma menya dene nya nam nimtime nome
Ntena ho mani pa bi se som no. Na ke ye no ane sen na amene. Se konfo. Sa se we na meka obi ti wo sen ha na obetena fidie so a. Obetena fidie so a na o ka konfo ba konkon afa. Me nko konfo ba. Konfo ba ko peso pe na na bo medua. Kwabra ma afo na bo medua. Bosomfo. Anya bosomfo. Wono nko pe na bo medua. We am kan minim se me wa adofo bebre o mbe frem aka se na yesi. Anya yesi o. Obo dua no onza me de asande mu nyina amahwe meboa. Ti kan pese me den ni se ya na osa bobiem na ma den na na obobiem. Dabi me den no na obobiem na me den no na obobiem na no aboa. One day pe na agya mo di ni nyina ko he na fum. Na mensi wo. Yes, okay, dey na obeda no ho so. Ani onya ani adua me na mebra nduabo. O de mo me na mebra nduabo. Na nka nipa me betena fidie so a me hohoa me bodi me nye hotaku da me nye osimpo da obi hye da kotua sika ade ma media for se media for monye na mommo ma ade we hu dawuro nya dan e ma me ma bo hu dawuro di hu adanse emre bi atwam ti me ma danse die ne me hu dawuro bo na me boye no se nipa mienu kura ba ma hu nyansuo no ya nka me yotamfo ka me yotamfo ka me yotamfo da e ba ne sen na afi odim koto tankuru afi wu wi a na mo trase na mo ka asem bia na se mo pese na no mi program mi twa ye bedi akokro ya ma hu se o ni tri kutu se frɛ na ne comment asa abeda ho me hwe nse ya na no ho ye mesere me hwe nse ya na no ho ye mesere ha nkasa ha ya fidie so ide eni nkomo bai Eni nkomo bosomfo. Bosomfo wada roma nse ye sampa entokwa ekokoso yewura etu kwan obai nachi nyina stone entokwa no ekoso ye kaya Akwasidae di kedi na afi ma ye bibia fa ye bedi bie mu so okodi no South Africa South Africa no obai na o no kura se na akwanya wo sa kam ko bie ye no asante akonwa no oyukwo no ye wona mata o eti se nsuo we da ho ye se nsuo ne maka ni so ketenketi bi ebu fa obi ko kofuom na bi ebu afa obi ahwedi fuom asante oyukwo konwa na nkasa no ye asante yo na ye de o bu asi akona na de hye ne ye ya yukwo no enya fichire dabi me na na be don ahima dabi me na don ahima kuo manhia me na no odi kan be don ahima kuo ama jonjon saa be enne me no kase me ma me don ahima kuo manhia enti edu ba bi se na kase obi tinche obekase oboa na nka ono de oye den akwanya ne da ho nyame ya adom na boni bi ansi a Canada akwantuo da ho opemso to Canada ye won panfo wayi wo mo a wono mo ye den eko ene na nipa be hu gidie wo den e wo Bosomfo Kofi Nti you see me at Canada how do you talk na obi se ya na mo te woza no kwa omo mo ko Otumfuo Bosomdo mo ko bi eduru wa na ye behwe amagade amagachi mema mienu ebe ma brem na kasia wo ye den ba ko de ye be ko a sa ene mi nya bi ahwe awura sa mema mienu be ma sorry say na kasia ni say yiri say ya ba ko de fu ako a kire say man pass mine what I say na we ga je say mo a ye kase obi kom opim so oboso a wo asantema mu America ma obi atibi se ye kase obi kom opim so oboso a enya se bosom we din na kire say wo opim so oboso wo wota no ko ade a wo ye santa hene de a omu ni mama mra ne amane no ma wetena ho mu dwo manum me kom bosom asomasi na ye den ana ye den bosom di la hoya ana wo kom ndi ye den santa hene wa wota no bia ne Bosomfo Kofi Nti se wa wo kom ta no biara wo ye santa hene de apreko pe ta no bosom bia ye ewurade a sinkonia de yemfa nkomo oh mame ta no bosom bia ye ewura ona ne dia odi kesi fo se friend sinkonia present sinkonia sinkonia kura na ekuo be mbo no mo wo sa sinkonia yibi sa ekuo na mza na wo ahwene unim ho ai wanchi kira boku ahwene ho na sa yi no sinkonia ne ye suma anu kura na nye suma team no mo teye ai papa kwa wangara baby ne friend Zagari ona ti sa team no sinkonia young boys sinkonia no so no bosom bi sinkonia ne ndina na sa boys no mo bobo no mo de mo fa butu mo bo ono wanantia mani hwe ne mu ncheche awurade wo she butu onti mo ball in shepo ba ne nasi fo betumi bo shot keeper onti menchi no hwe we kire suni ban na e wo baabi
ti wo free baabi a na baabi life abeso baabi die so na nse san ya den abam na me de me kan se vela ene atiefo ne awefo adofo me ka sem bi a kire mo ensuo ye ni ketwa wom asantema mu a me kam obia tibi pen se wa ukutata no bia wa ukutata no busum bia Bosomfo Kofi Nti se wo ye ewurade a se wo ta no nko ade a wo ye ewurade a prekope efisa tano ni nyina ni ti ewura ane ne kese ane nyame kese ni bodi an mama muso Otumfuo nyame kese ni bosum ni din a na mama muso nyame kese onu se na bebre na nim se free Otumfuo nyame kese ba na omu ni ma de konti free nyame kese aya bosum no mampon nyame kese no mampon skoro mampon nyame oni e free nyame kese no yewura kasa open so te kokoso akasa wase on tena ho mo bi nsisa na mamrede na mane enti se wudi ejade a ye ne edi nade opiafo aso mo ye ahye open so bufu e ma o kan ya ka se ono wa bebi a wodun waka enti se mo a mo twa ne ho ahia no se mo twen so ono ana nsantu ho ana mo a obetu ho ana mo na o ka bibi se eya kan mamu ano santemamu ano edi nade na wasinkofo bi pese on fa kwete kwan so sesa na mamre ne na mane nti na ye kwaya se edi ajade oh ano de me ka asem bi na masa aka ni dwa na me ka asem we ya kirewo asante de asante your mind free tete aja wate ase asante your mind free tete edi nade o ye ni ajade si edi ajade a enka me kata no dumasi jase akonwa kame na midi ka duru bi so dada ye di ajade a ka jase akonwa me na wo se midi jase akonwa ya akonwa hia ne denfo kukodufo atisa wan Bosomfo Kofi Nti me hu ni se ode ya asam kana na o ka o pa chese mrenhye be dwomfo no sisi aso mo pese o moji amamne ne amane enye so mo pese bibi sa akoso a tese hono mo froze parliament house me bo a tese hono mrenhye be dwafie hono tese o me yedi kosua snap ani sumama ekoho ubegina hona no apega babo no apega Quran uwia ya kuru bosom no kurukuru asa bibia bi wom bosom bia ante hu wom wo se me Bosomfo Kofi Nti shaga na fobo se medi no kure wo wo mo nkwamo mo frame a meba eda metwa toro no suma ma pegai na ho na bohu dom dodo be dwane afiri ho hwe na sa bosom no eye wura na be kuru sa bosom na na wana na yewura de sa na santama ye ne dia nti mo pese yes mo pese mba wura mu wasisi Akomfuo ni binu menji ni mo dabi ne Akomfuo bia na ekokuru yewura na oye bibia awia ye de Ghana nyina o Ghana nyina yewura oye bibia awia afi wato ne nsa afra Bosomfo a yewura on fra Akomfuo o fra Bosomfo tie mi ye to ne nsa afra Bosomfo Bosomfo we a PSA ka che Bosomfo Kofi Nti kan to aso na bra no kra wura di nyame hwe ena na meka asem we me kan ma sisu dwa yewura me bodi a na mama muso uri opa yenkese Akwasidae opem so to ne nsa afra Bosomfo ofra na Akomfuo nwie ofra Abosomfo woni wonyam Abosomfo ewo Akwasidae yase me kasoro ka fom yewura mfra Bosomfo makoma ko 10 wa abra Bosomfo Kofi Nti me di mam santemamu a tan kura no me de me ho akwa akiri first second third e wo se me di wom so man aka no man wa no ofra wo first second third Bosomfo Kofi Nti osem come nhia me na me ka cho pray asema na aka no mpacho yentumi nti meko tano duma se tano Kofi me na ye bo be kom nti meko eno da nche a no kureka tuodo nti o se Bosomfo Kofi Nti come nhia unti mi fra Bosomfo makoma ko 3 wa abra mi kobi media na betena so e kasa no media no obi anu o he media ese yewura o woten sam so sene yewura o ebi so no honam fam woten sam sunsun fam onyame kese ene ne kasa dia we die sie
na wo de wo fi se ne ka semo no no ka se na tram kunya no kra wo no mu edi asemo no o ma yo mu kwa abla ha ka asem na no ma kwa ha no ma kaka se o mu nyina wo hu wo mu okwa he ko hu wo mu enso wo hu so o ka no obetimi a kire obia ya ka se bibi ye nyame kese a ndan no ya se konfo bi so akofa bi ato no so sunsun bi efre nyame kese o kofa na he konfo be no no o wa sheche ko ye obe me ya chi wo de nya abotre me ka kire wo na me hwe ni din na oto se ni jimi ni nanim bi me ko ka se si am se Bosomfo Kofi Nti didi atem me ko ka mo se me no kure pefe mo me mfa nya aduma no kure no mo me mfa no kure no anya aduma enti we konfo wo nua ya ade na nya wutim kan tense mi nua ade a wo ye enye wonim so okọ kan nua no bedi na atem ti wonka enti mi da bia saa konfo we anache powers ba bia wo bia Bosomfo Kofi Nti me de nchi akase ma ho anache powers we small boy danger ono no akwada mako nya mako bia so se me so ano ya odene pa anache powers me nchi akase enkoma no hwe no kure ho no kure o ka no kure na wo hia nkwa nhia kure yesen so obetwa nkontompo ni ya di wo kose kotwa asu wo ya de obefra to nsuo ni ba me ne mbosun bi nso o se asem bi o ho twa ntro fakata so bosom na kan sa asem bosom na kan sa asem sei muntiami o won se enade ne wo fom samate de eba bosom se asem bi o ha twatoro na fakata so bosom etimi china bi wo ka kire me se sa bosom kro be kan o konfo aso masisu a me bosom me nyini sunsun bia ni da na asem we so a wo kan minim se ye dan pepe asem we bia wa no kan wo kosoro ba fom pepe machine me na me ka kire wo be kom ne be kom idi ane so no na ya pepe wa kan sama matese ni nsam o kan nyina da ne fidie otia na so no se ayeyire no se si betimi atwa ntro ama obi anya ne nkwa nti se ubetwa ntro ama obi anya nkwa betla show ubetwa so ababoni wa utwa ntro ubetwa so ababoni na nipa na onya nkwa na oto me ka che opray na oto ha ense bi ho na esisi na ye ka nipa bi ho a omofa ne tra sunsumu asem no na se ye wa konfo ni bebre ho a adesa na owura dem a oto ho awada ono da sa adeche na obi abase obeya abusa wo woni time class okotena busum dem ani sunsum akokasa no no kura ehu ayen se pampers ebo ne to ehu se tieni se anajo be 12 to 1 wo hye ne busum dem kura bia o ya amamere no akura sumandem ye den akura di obetumi awura ho akura di kuru ebia na wona niso akura di kuru obonto timi sare oboa ehu aboni se dontwon adeche o sabe ka se busum bai ebe na me kasai ye ba bia yete no 12 1 2 na dan si wona wa na ne ajamu di awede so be hon ba bia mete mitinsu ano pe apotorosu wo ata esu nkokowede esu ho esu still 24/7 ye ginam ye ne ewura no mo kasa efise enuanum bi wa kwantuo mu a omo fa yaudie mu ti o se egina ne ye ko me nya wa wo adwuma abra me nko a wo me bompa ya serese Ghana ni bi o wa kwantuom na ba bi o wo te so de saja no te ase a omo mani pani nya na sumdue ne fa hodie sana konfo ye o enya konfo a wo de adwuma koma na friend say nana say ni say o se me bosom ko Egypt me bosom ko Croatia o ko Croatia o ne modric mu ko di nkoma na asa o ne ho ana kaka sa o Croatia ho ana bosom no ya striker e o Croatia national team enya sana ya de okọ Italy na say Croatia say he no na wo bosom ne ko na wo Bosomfo akomfo ni bebre mo so mo kom openso bosom mo kom so bosom adenti na omatena ho ama ye ka ne say ahemfu ni bi de opem so mo peso mo de opem so ni ye fom no store mo to mo nkasa so mo nyehwe mo muntieme ya wa ha ana wa ha obete se de hoka no we simi kom santen ne bosom we simi kom sei me Bosomfo Kofi Nti so wi ase ya se tachi my prince abegina afidie so kasai
Satam so wiase na me mo na ho. Me yeden. Obesopa no. Me manfa nche no. Sopa na ba bi so ne seso. Eni aye obesi akonkran Otumfuo. Me. Ye wa na do ma hene. Ya de nyina ye wura. Obeka se opem so ko enkran me wa. Ena mama ya di motos ene na yesa kuta asante frag. Enti se mama anya de se de wono so ebetene man. Obetene. Me ka asem bi a kire wo. Eho no mi be yi ano na ma me yi ano. Obi ya no. Mi de ye wura nti. Ndene wo hwa me ho. Mi bo ndi ano mama mu so. Mo pia opem so. Sante hene no bo si akona na de hye ne ye. Ya yokuni pure. Me yokwo no. Me yokwo no. Me na dawo. Anya maka straight to Menshia Palace. Na me ka che opray. Enti me obi be gina ba bi sopa ye wura. He, komfo no so kom ye wura bosom. Enti so oba ma kwanse emfa wura ni munya fam a. Etoje wa ene wa nkonkonsa. Ene wa de opese wo de wa no eka. But me de menya komfo me ye bosomfo. Enti mo de mano ka ne se ya na se e chiri no mo ya amamre ne amanye. Eni nti nam se ye wo komfo bi wo ho a oda na wada. Oda na opon bosu ekuta no me nam ye wanwan me nam ade okoda na do wa mea ti fa no sini so a ho pam na wada mami enye nei na me oda hokro na so da yeso otwika mami me ma tweta saa nti ta na bo me ti me tweko a me ti wodi mi tie bibi wadan e wo masum na de osole ya odi de da na akoda bosompa onko famna bosompa na nke no eka ayi bosompa onko famna bosompa so a wonyai ka komfo betimi aka se me manya me ho awie matoto ka azisi ho ya mama nkom biem a me de be ye wuba na etwa wuba mu de be manhie aye ko suma nkwafio kwala ma afo me kasa asem ho na me ni ho omo no me de change no mante se wo ka se kas no atoto si wo no ya mama nkom biem a o de kas ni bi be ma renting kas be de be ma renting onu wanya se ya o me de bi ye mfanton se ya na sofo kwasi awu a wo se he sofo bia o ka ba ko mienu miensa wo ya bro unya sora hima mu nko mom ya mre na o mo mu di akire su menya bi ni ena ko ni fia o de ka to fenso kuma se ya sofo bia ni o ka sini kwasi awu a o de ato fenso o wan se mo be kan e bia na so be gina o se he de ende me ka be ma renting o ka se yesen na bas kura nka we no na ka se emfa asori sika mo asori ba mo na komfo bi so abeka se emfa bosom sika mo obi ya mfa bosom sika e ma obi na bosom no oba nya nipa na so hirem na wasa agu nanim me de me makwa ma bosom makeka sa o o kasa meyi wano aja se sa na aka ufiri buo mu ba fa nkrofo bra wai na ba o ma she ofugu maka cho straight mo de abato a na ehu ayam sa yale da ho bibi si a wuntimi nka enu ti bosom bedi ubone obedi ubone fufuro enu sunsum kasa aja say me uba me ha upa mani pa 100 me yabusa wan siri kura nko bosom botom achidi fo na di akire me che obi anya bi ko so obi wa oba o yire obi o ma de oni yiri ni makro hompra fi se waduru di mfie so so otimi asa pe ne ho wuntimi nka na akono nhye skanti ya chem obi ayere enya bi na aka se emfa bosom sika ema obi ye de ye bosom adwuma bosom hyechu ka na obi di be cha bosom no entrem entu ka na obi di be cha bosom no kwase se emfa bosom sika ema obi ni a ka na obi di be cha bosom no entrem fa ka ni suo bosom ne ba ensuo saa na te sa bosom na agum na ensuo ntomo no ntete na se emfa bosom sika mo obi a bosom ka de obi twi na ya na du ba bi a mintini pa bi ase wa wo be ka no kre no na wanya tan me mfa tan wo me se Ghana ha omo po mo hya me sapon fa me nsa soro aja mbeti ahoma mama babo fom ene mepua efuo machi kura still be kan zempa no me mani abere o Bosomfo che ye duro ni yenko anda atiefuo adofo a mo hwe me chema duro ba ko free pepe me de chema kwa wa wo be ya ebe yi ama wo no humre na okobela ho o pedro fofora o ba me kire wo na akwan
de tie nie asma edi ni panya pa osa edi ni panya pa pressure edi ni panya pa diabetes edi ni panya pa say no for we wo de o pesa me mfa ba ko ncha dofo no ka na me kire ho aduru yale for we kire ho aduru free menyi hu wan fa me madura nka ho e bia na mechuzo mema aduro no o de ehun me ba mema aduro no mema ya o si ni be ma ya mre na obi si se eye koko be ma no fitin ya na ya mre dabi koko obi o wa ni koko esisi ni ye ma bo se wona mani anke etimi tudi abwa enti oso ade mu ha ne ha ohome twe wa bre obi o mo se pressure koko kuro ya etimi fira wani koko ya betimi ma onya stroke eye nyodwe yare koko ya yare fun koko zo niam bebre na di koko ye dai eba ntimi de maka wie de opesa me nkire mfa nche no tana me nshu tuntum na me pa cho kire asma de no asma no na ba na emiemia bibi ni hela usade egu omanu no muntie ni yi asma duro no wa asma Bosomfo Kofi Nti mi kire we free obepe ewo pa cho tie ni yi obepe ewo unya ewo na asma unya ewo na abo bi wo the friend achechede tie ni ye achechede ni yam sei no tie o nkotwetwa na chi achechede ni yam na yi ko na edura ho ni nyina yam no ni yam no mo na chi ni nka ho ni yam sei no fa ni yam ni sei nkoa no to obo twafadua to twetwam keten na twetwam wi a pacho tie twetwam wi a na wape kukuo na de agum sene motoman nya tuntuntuntuntum wi a hwegu ade so yamu e ma na fefe kofi wi a fa fra ewo no se bottle ma chemienu fa motoni nyina fra ewo half no obata free bi anopa awia anwumre anopa awia anwumre anopa awia anwumre kopem se sa ewo bottle fa no ebesa ka hye obo ade nyankopon obo so ne asase ne mabosoma me no monam wo ya sade we na asma sa ba so bie ma me ba fidie so be kasa be twere me comments asese me twatoro mo piafo me de che free me nyi obi ataku ba cho ya be dase wo de frɛ me Bosomfo nya me de meje na de ho 30% me 30% no why madaro ti de ho no ma chirache wa chirache Bosomfo ye so kanyina ne se ha wi ase na ye wo no sebe enya burunku ana dokononko sa na de me kanyina ne se mentwe akese enkoma akomfo mema nyina mo ye me papa akomfo ma nyina ye me maame no mentwe akese enkoma wo mo na de me kanyina ne se ade bia be ye hawo ebe ye musu yare kodanna ajanyin free komfo bia so na o ma komfo bia nya adwuma enye komfo bia so obenya adwuma a wo ye no na dawroma na wo kai na chidifo nipa no mo nam isi ye de nipa ena ya akom edasi ye de nipa ena ya akom je wajo nkyere fa go for my Bosomfo Kofi Nti number na edaso no yakam enani jesro kwaba nananom som ena afei no eniema wate wahu na opesa woni yeche no eba ahemfo nsam efiensensam afei so yesetiti wobi ka titi wobi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no yebetimi aba onchen ni aba beji nchiremu yebetwa primpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afre so se wo okro kituom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho yebetwe apri ye na nanom akomfo abosom na ankasa ne na omo adi hu komo ubetimi afre yebeba ne na aba bedi hu komo